Adɔfo nom kyɛ kɛseɛ nkɔmmɔ obi bi ɛnɛ nso wotumi nka na ɛnɛ yɛ Kwasiada. Kitawonsa bosome no ne da ɛtɔ so 13 wɔ afe 2025 no mu. Media no ogu akurufa. Wofrɛ me Prɔfo a mɛgye wo so. Me papa se wokyia me a mengye wo so sɛ yɛ adeɛ ma. Na ɔtwatwaa mu no, mehyɛɛ wo bɔ sɛ mede nkyea ahodoɔ a ɛwɔ Akanman mu na ɛbɛbrɛ wo. Ɛnnɛ, kae sɛ obi ka baabi na yɛkɔ amena so a, yɛnkɔkyea me mmoa adwuma, na mmom yɛkyea sɛ amena due, na wɔn a wotu amena no nso agye so sɛ amena da ase. Sɛ wokɔyɛ mfomsoɔ kɔkyea sɛ mema wo adwuma a, yɛbɔ wo ka, mekyerɛ sɛ yɛkye wo dedua. Dedua no ne sɛ yɛbɔ ɔka bi a yɛyɛ mpatadeɛ de ma wɔn a wotu amena no. Baabi koraa no, sɛ woantua saa mpatadeɛ no a, yɛgyae amena no ma wo na wo nko ara woatu kɔsi sɛ wobɛwie. Anɔpa, yɛkyea mema wo akye na woagye so. Na ngyesoɔ no tumi kyerɛ ntɔn a wobɔ. Ngyesoɔ no tumi kyerɛ adwuma a woyɛ. Ngyesoɔ no tumi kyerɛ baabi a wofiri ne wo nipaban. Ngyesoɔ bi te sɛ ya anua kyerɛ sɛ nipa no wo ne no yɛ tipɛn anaasɛ wo ne no firi mogya baako. Obi nso tumi gye so sɛdeɛ megye so ya adeɛ na no na mekyerɛw sɛ meyɛ kɔɔnani. Obi nso tumi gye so sɛ ya aburu. Dwumadie bi a obi nso yɛ no, otumi de saa ngyesoɔ no ma wo. Mema wo akye kyerɛ sɛ adeɛ akye anɔpa, ɛno nti ɔma wo sɛ Nyame ayɛ adom na yɛahu yɛn ho no, na wo nso woagye so. Nipa no awia no na di nkitaho a ɔrekɔ no, wotumi ka sɛ die ne yaa. Due ne yaw na yɛnyaa no sɛ die ne yaa. Na nea ɛma yɛnyaa no ne sɛ, tete no, na kuro no yɛ nketenkete. Ɛno nti, wobɛfiri hɔ akɔ obi kuro so no, na ɛbɛhia sɛ wobɛfa hasuo mu. Hasuo yɛ nsuo a agu wura so. Ɛno nti, gye sɛ wofa saa hasuo no mu. Na woakɔduru no, na wo ho nyinaa fɔ. Nti wobaa ne nkyɛn a wokɔ no, na ɔrekyerɛ biribi sɛ woafa yeyaw mu. Yɛwɔ nkyea ahodoɔ mmienu wɔ Akanman mu. Deɛ yɛde yɛ nipadua akwaa no bi yɛ, mekyerɛ non-verbal, ɛna yɛwɔ verbal one a te sɛ deɛ mede ma no ɛrekɛn. Awia, yɛkyea me ma wo aha. Aha no kyerɛ sɛ adeɛ akye ama awia abɔ na yɛkɔ ha mu a na yɛ sɛ yɛkɔ adwuma. Ɛno nti na yɛnyaa saa nkyea no. Ɛno nso yɛtumi gye so yɛ anua, yɛ amedeɛ, yɛ adeɛ na yɛ oku dɔntɔ. Ne nyinaa yɛ nkyea no ngyesoɔ no bi. Anwummere nso, nwunu adwo. Ɛno nti yɛkyea sɛ mema wo adwo na woagye so sɛ yɛ anua anaa yɛ ɛna. Yɛ ɛna no kyerɛ sɛ woyɛ ɔbaa ɛna ɔregye wo so. Wote aseɛ? Ɛna yɛtumi gye so sɛ yɛ oburu. Ɛno nso yɛ ntɔn a wobɔ. Nyame yɛ adom adasɛ nnɛ, wobɛsen ate me nka biem na yɛatoa so. Nyame nka wo ho.